ade no be fufuru to me gina region nim e gina Sampa kuro nim say ono to me ye this year na so hene ye e ma ye e famra kwamu se sane e be ne dia Oman into say Asantehene just so mo adwene. It was Asantehene for mo adwene. Yewura mama me de mesere no. Ayonkofa eda oni ewura kotokohene na se etuntemu no. Ano de. E mane ma enkrofo bi hye ne ti masaya nkofan ense. Na matese NDC politicians for business especially interior minister because police no IGP or interior minister and it's a policeman order kwajin jenshi beto yesu na say order from above will be to be makoya order from above will be the switch interior minister now regional minister no me come na say regional wodi mu regional minister no emere mu Asantehene ne dia Asantehene ne dia yakwaje jamaisa enye French abrofo na beje bonduku free mu anka bonduku nyina ya Asante dia na mibusa Dormaahene freedom anu ko Sampa ko ye ni maame yi wasi obedi ade ni maame no ye Nana hema onu mpo edition wasi ni maame adentia manso aden ene otimi tutuntuma efa futuro nim ede ko Sampa ekokoye Nana Kofi Sono ene yajo kakra Nana hema na yi ema na yi wo hema na okoye na edi yajo kakra okoye na yi se yajo kakra no onye wona na ba tuide na yi mani yi mu de na yi mani yi enti amamre mu de omatomra because yi no mu ye no atena nkonya wo Sampa ye jamra ne kabre dia da so number 1 number 2 ni nkura etwa Sampa mining hu ahia omo ya atena nkonya no emu bie no omo koye to let Sangba Jafra Sangba Mahene nya in particular no the dindi na we no enya ade asebi producer many je ho kra many nye ho oh so many ways he is too calm for my liking and he's too silent for my endorsement sebu ahensem de edina ne ede so ahensem de edina bem because yakasa ohene ya okofo many they should choose Dormaahene over Asantehene they should come clear to us. Say from now onwards, Omo NDC partner you many say they are going to choose Dormaahene. Not to say idea no they done with your fan to work a bit flat top. Then you know say NDC for him say so mo kwose Dormaahene chi eye de omo ye no benya vote ewo bono region nim ho. Santiman PSC mechia wo. Meju su minua Charles. Akra enti manfro want to mfra me. Oh, edwuma sem no ya na do so abrosi ti ya nye ne sa emwa. Fa chai ya ne de ho akosie kakra. Yo. Anopa de me ba na se ohene. Eye Sampa. Ya jokakla kro ene tolefo baby omo wo no. Mi enya yie ye be ye yie. Mi enya yie be ye yie. Na no ada. Sammor-Duah. Ene na poundfo aye yie e wo Sampa. Na so minimisa Nana Sangba Jafla ena ye ohena ode amamre ni amane kwan so esa kire Asantehene ya sa gazette no ayede na obitimi san ho ekoye yie so ona ye Sampa hene ema Dormaahene ni Sumahene mo kobi na politicians no omu acted like say omu nya aware of the esi was Sampa and the course was Sampa. One in fact, so born in mono. Nana Sangba Jafla, and say politicians in Ghana, and Nana Dormaahene and Sumahene. Minia Charles, what would say be pa? Bet ye a tear for na in Chakasia and Chiamodru at your call Mensia Ira Otokoso, Kotokohene, Ira Ebodinia Mayabuso, Getiao. Na Sampa se media sese no aye nyina animsem aye nyina animsem se kwa eba ni nyina politics na ababewure politics ya ye mampanyini osaje fo Dr. Kwame Nkrumah odin ho bagidi politics bagidi ahensem ya ama na mamu antumi anwie ye na litiri mu pone na adwena wo se ka Africa nyina beke en wabo mu no antumi amam no enu bi ena yewura maham mehuso one ne nkrofo pese omoye adenti na America na sana mebo yewura mampanyini mama didi Sampa nsemi ya kanwie ya kanwa sema se nipa ade wo na wodi enye de komde no ye
yɛkɔ kurom a nyɛ deɛ no nipa ka sɛ kurom yɛafoɔ no yɛ ne yɛsɛ yɛpɛ wei nti kyenkyenkyen a wei ne yɛmfa ne bra ahenni ɛnyɛ politics ne aka sɛ majority carry the vote ahenni ɛnyɛ politics ne aka sɛ dɔm no dɔn sɛ yɛato a bɛyi wei nti ɔno ne yɛmfa ne bra daabi ahenni yɛ mogya mu sɛm akonnwa tuntum sɛm abusua ofiri wo maame anwo a wanwo wonya de hye a wonnya de hye obiara so ne kurom ne ne fie abakɔsɛm a ɛda ho Yaw Sammor-Duah ɛnyɛ Faruku abrantie wo maame wuro Mansa ɛne wofa James Okran ɔmo bɛgyina mansi Yaw Sammor-Duah a wo sesei wo hwɛ akɔtena akonnwa mu a wonam futuro mu akɔfa doma bɛdi wo nkyɛn a sesei wo se wo yɛ Kofi Sono II wo yɛ yie no ɛmra pɛ na ma ho kwan position bɛn ɛna kuta wo a ɛma ho kwan a enti no wutimi nya tumi a wutimi de kɔ yɛ yie ma ne yɛ enti sɛ bi yɛ tena o mɛmo akyere man na ɛmra ɛnyɛ adwuma ɛne na ɔman ne yɛkyere no ɛne deɛ wɔ hemfa ɔman ne yɛkyere no wɔ hemfa efisɛ yɛde mmara na ɛkyekyere man Sammor-Duah ɔma mi wuro Mansa ne wɔfa James Okran ɛkɔgyina manhyia ɛne Asantehene Council bi yɛtwe abusuadua ne yɛ adehyia abusuadua hwee ne bɛhu sɛ wonyɛ dehyia modi amu nananom yɛde ne besi awowa bɛgye bisia de kɔɔyɛ na de hyehyɛ mo so ne yɛka ne mogya mu sɛ pimpredua sɛ maame anwoa wanwo wonyɛ dehyia wonyɛ dehyia wobɛtumi asra akonnwa adi nanso no ma wonyɛ dehyia yɛsra akonnwa di ma ne yɛyie nanso ma wonyɛ dehyia ɛna yɛka de hyehyɛ no so yɛka de hyehyɛ no manhyia ne yɛka hu ne sɛ wo Sammor-Duah yɛ a wode Sampa abɔ w'ani so safo yini yɛ a sɛbio wafa kuro no abɔ wei na ɔhena ya gazette ne wɔ hɔ ayɛ din na ɔnkasa na wo abrante deɛ woyɛ okurom wei ɛmfa mmera kwan so abusuafo na me deɛ mɛka kyerɛ nuanom politicians for no sɛ a wɔn hyɛ kyerɛ ne sɛ 4 years ago 4 years yɛwura Mahama ba yi a yɛfrɛ ne sɛ yɛfrɛ Mahama is the whole 1.5 years after mu to say 2 years mu no way acha na 2 years na ba na 4 years na asaso abusia enti no emomu mfa nye politics asem yura Mahama wa na okogina Upper East Regional House of Chief say the ya gazette na yo hene nipa ya gazette na yo hene nyi kotokwa so ka the same thing say asem wa Supreme Court kan wo twe na Supreme Court ano wo forma enye yi na fi aden ya gine Menshia any Asantehene Council nim aka abakwasem obia sɛ onim fa Sampa konya sam ho awie ne yayi de hie na de hye branch akusa kyerɛ ne man ne mpanimfo ne asi ahene tu ahenefo asua kyerɛ no na waba besua kyerɛ ne overrod sɛ de mmara ne sie na ne overrod nso so agina tum na National House of Chief agina tum ade na obifufuro tumi gina region nim egina Sampa kuro nim sɛ ɔno tumi yɛ de hie na so ɔhene yie ɛma ne yie Emaniye, Efambra Kwamu Sasani a Benny Dia, or man to say, a sentiment just almost for margin. It was a sentiment for margin. You're a mamma, media messerano. I don't confer a da on you, Kotokohene, Nancy Tuntemuno, Anode. And my name Ma and Crophobia send a chief Messiah of an say, because you cannot afford to lose such cordial relationship and friendship at the only Asantehene or Asantehene table. Namatese NDC politicians for business, especially Interior Minister, because police no IGP was Interior Minister. And it's a policeman order for injunction by 2 years. That's it. Order from above will be to be Makoya. Order from above will pay the certain Interior Minister. Ira Muntaka. We are Santini this year. Kumasa Bontenson, ya would tell Kumasa Bontenson of free. A one I would do minister, a one I would service you MP. Aya Sokoremampon, Asawasi MP. Aya Santimemuna would mean tree, you rakotoko in any more form, Namon Sama mentioned name as Sare. And ye, Sikajabi Namo Sikajabi Namo, Timu Shebi. Now, regional minister no may come at as a regional regional minister no. And Madam was Asantehene in India. Asantehene in India. Ya Kwaji Jamaisa
enye French abrofo na ebeje bondugu free mu anka bondugu nyina ya Asante dia enti German kakra na aka wa Asante mu Dormaahene de ke ka ya Asante ne na bon region o disu region ni pegum no mo nya abrofo Asantefo ni Germanfo kulangofo ni nafanafo ene gum obie no betuma aka nso bon region mu a sebi ofiri bono maaso enti no media foto na dem politicians they should stay away from traditional dispute and chieftaincy affairs and leave it for the empenifo a omo na omo ka bia de wo mu no Asante me atanase aka Sampa aseme wie Nationals of Chief agina to mudi akokota na challenge court abomo asem negu se munti bibia se a Supreme Court on sa mo de ko mun koye mo so ohene nkoda apaka mu nkokasa ntia se ya ba ho na Sampa ya ne dia ye dia Asante die nim ko yeni mu dwane ye ko bi ebedi bia so mpanifo so nyansa ewu na ntiase ewu kotoko hene panya tof mote emfa woni na homidie mu ni ba bia wo obesa ba na oba mo a sebi oni wonti no mu hye akiri na mo yesa no ebewie bu se Sampa Asantehene na ndia Sampa Asantehene na nikuro no Sampa eka Asanteman ho ye nyina sikadwane ye som no eni so obi betumi atena boro ho ada apakam ayayi na Dormaahene nyoma bia o ye mentiase woni Sumahene Nana Dormaahene we high court judge obi a yen gazette no tim kodi na chikoya ye maye emane ye sa na emrape na wo ka no e high court as a judge what allows you or vindicate you to give judgment against or for people is the law and the same law no so and agiatum edi mandamus anyone kasankasa clerk our bono regionals of chief edi CD form say chieftaincy declaration form no edi command nationals of chief say among gazette nana tole sangba jafela ya gazette na wi afia na joma na semi firi himfa niamo ye no mo de kun eneba mo de tribal war neba na mo ye na Asantefo ni ye di na be kakra ni bia na politicians amode mo agimu no ye be so ano no na ano entumi nso e ma ni ye etimi nua Charles media kakra mo ka no na wo semfo bi so busame na so ponchichiremu ye hwe amane na mamre kwanso se Sammor-Duah ye nana ya jokakla ene Nana Kofi Sono II what does it imply a saying amamre kwanso ni amane kwanso obi nya odisia ye nkoye na ayiye nipa na okwe na ayiye ni sebi oye dehye a oye ohene pon a obedi hene na wafiri mu nti amamre kwanso ohene firi mu a disi ayi ohene foforo ansa na watumi aye na ayiye ni nyanyi ohene foforo atena nkonwa no ne benkum nifa chidom konteni akwamu eni jase eni na ahemani ade shibusu ne tenase special so hema ohwa etenase na komaye ne dot ye kire se efuruda ho ni ho ne mmom no ye ne not ye betumi asie nipa na mana ye tie se kwa dot ye na ye poma bi sem na ohene foforo ba na wabeye saa ohene na ofiri mu ne ye dot ye no wabe na yipa anase ya benom ni sikasa na wonya dehye mubegina menhia audiovisual evidence nyina ho no yesi ye de mo nana ma abena no ebesi awowa ebeje ebesia na ekire na ebehu se ne ho adane eno na okoto din a wo ya ne ba ye ka se ne on fanto edingra eno ne ne mu a ne di ba wo o maame Sammor-Duah maame urosmansa ene wofa James Okran eye mamolenge now wonye disia ani na ofo so akoye disia enu ntina kotokoyen so tena so omuyi mudi firi mu Sammor-Duah mo nka ho na emum no eye Abu Mahama ene Adama Watara omo no omunko kambum enkoye disia brantie mra ema Adama Watara kura no omu de nse kantam kotokoyen enim swa odudu esre otumfuo tam kese ekantan kese se ye ko ne be ba ko apede hye brante de abro kotokohene
amana besi bibia chiro ma odi Sampa man na senensa ama Sampa man na tupon okoya na okodi Rosman say chikotwo letter foforo de koto bono regional so chief na wi letter ni firi wote bre Asantema Asantema kana Asantema kan wi no wasa de letter foforo ba na Asantema say yen kana sa because unu ya na osu nim no enti nke ba bibi kura kuma ka o me akum na wie enti no kura mu de mpata dwan ni nananom mamutwe dwan de pata Abu Mahama efise mu nyina no mu ye nina ene yanna omo maame ene yaju kakra o yifiri kakara omo nua ene sangbaja fere ye obehekere Sampa no mu nyina mu firi ye funu ba ku ne mu Rosman sa de oye na abra asinia ono de ye be si awowa ebeji sebio esia asem no de ha se mo so mo gina won ye kato mo so mantumi anya ntomu se mantumi ammo amu se da bi asem na mo ka no mo ka di so mo ni se nya nokore mo ka di si mo ni mantumi anya ho achi mantumi anya ho achi ma me police ni no retired soldier ni ma me ni no what kind the chronological a royal clan of Sampa no de nyina amai na fi wonya de hia we den koyi wa hene pon na me busao Dormaahene freedom anu ko Sampa ko ye yie ni ma me yi wasie obedi adie ni maame no e Nana Hema onu mpo edition osie ni maame adentia manso aden eno otimi tutuntuma efa futuro nim ede ko Sampa ekokoye Nana Kofi Sono eni yajo kakra Nana Hema na yi ema na yi wo Hema na okoye na edi yajo kakra okoye na yi se yajo kakra no onya wona na ba tuide na yi ma na yi muye de na yi ma na yi enti amamre mu de omatomra because a no me no atena nkonya wo Sampa ye jamra ne kabre dia da so number 1 number 2 ni nkura etwa Sampa mining hu ahia omo ye atena nkonya no emu bie ne omo koye aso no mu bonkudo mo gu Sampa ni masepa na Sampa nananom wo ho a ene Sampa akonya no wo ho a also nananom sori no mo tia sa abrante no so omo do omo kuro no enim etwi fom mini a chance wo ho me wo hana me besa bebusa se anasem besa me tia se nke se amamre mu no aye no mo yo no enyina like aye no mo yo no enyina awa amamre because anya Sammor-Duah na aye the rightful occupant of the Sampas too mini a timu bi mame besa me hu se enam se Sammor-Duah onye the rightful occupant of the Sampas too no aye no mo yo no enyina like enyina wo amamre mu nyasa tete wono Yesu swano ni edi agro bi efe ni se pilolo pilolo agro na omkodi e wo ho no sebi imperials di omo ye ho no pilolo agro na omudi ye no enyina me de me hu ni se ye bi kro na omo ye they were just looking for attention and attention na omo pe no omo nsanka na yesi se okra anaso okra ma ni fie ni nkuro di ahurusie kotokohini ni kurum na se kotokohini ni nso Asantema no eya na obi ampese obeka bibia no be bibia yewura eni ho amane kire ba santi na omu nyina yedi twensi yewura beba na mnisi yewura ba Asantema betena so se omu kuro obi foforo tumi fa kuro ni bone bo se o di dwumadi bi ni kwan se odi ni okuro ni na mefa sa akonya we so asra Asantema sa ebra so se twasa Asantema din diplomacy no sabio mo ahwe de mo se kan bedwa nanka mumfa dindini diplomacy nto na mun kama mo na mo mantie ne mo na agba no mo no sabio ye bu huru dodo because ye de nim se na no nim koni ye de koni chichira Asantema ye de koni chichira Asantema na abo no onya no be kan fe ne se nche odua no so onya no be wo wa ye tu so ye ntwa so ni pay consistently amoma hu se we ni adwene mo ba mo peso mo se kotokohene no mbi gu n'anim ase na kotokohene kuro bitumi ade opom sa ma ne yeyi sa ne ewura etumi koka bokko de eka dagumba de ema Ghana de obuma ade ewura de ono ane de Ghana peso mo de n'ani hwifo eti de nkrofo ne ye ho ne de sebi o hwi yansi wo ho Sampa mahene obesa ye Nana Kofi Sono de seke na eyi foforo migidi se ebere ndu so akotokohene odani monyam ebekwa akota ekire onkokra no betu
asante abofo ama na kokọ Sampa be kra behwe ze bi futuro kuro ni ma basa kuro ni be kama ebere du so akotokọ hene obetwa mu so akọ suma so ne be fa de akọ Sampa omuntumi nya hwe wadama na ebisi sobo no nya santeman na was do santeman kunya Sampa ka santeman ho and so the man in question no na Sangba Jaflo tosumi no Kamie say amonfo nhyeda enhu na ho keka anasa obiara ne style odidi akunya which is which akunya die mema semo akunya die to da nya abotre sema because akunya die enye politics it to da also keka me and my share consistently from Nana ne moto ye at least your course you can I was expecting him so creating crowd na wonkwa enam security reasons bintia I was baby a will be an sankra sahin ka utumi tena se frɛ wa hemfo no domo awo no na omo ye audio and as a video edit tuja especially ma traditional TV stations ni media system for no edi bank whatever that go a course asundwe na ope na de course okromo bia no wodi wani ehu ne mo asundwe ntino why said you won hu ye na wo that's why the paramount chief of because audiovisual very powerful who know that's why paramount chief our Sampa state and this Sampa traditional area ho na bibia no ma yedin dia emwa nia in particular no the din na we no enya ade asebi producer many je ho kra many nye ho oh so many ways he is too calm for my liking and he's too silent for my endorsement sabio ahensem de edin ani ede so ahensem de edin bem because e kasa ohene ya okofo na emomle bia ne sukuru kono niwa bi no enya effect awon so no do also naturally or ye din but we ye din no be swan afere bo swan say Sampa ne dia hye na obi defend Sampa intinya Asantehene na also be defend Sampa we also have to defend Sampa first na ye the so a na tete kura no modi jama ekokon ya Asantehene jama ekokon na mo kan Sampa di mu tintima bebre Sampa di mu tintima bebre amo hu eso abodi aso abasobo nyina ho nti ena kromo no me catch dondro na tai na Tole Samba Jafra echi dondro na we mu no ya no makofrefre nkrofo how we free Cote d'Ivoire any other places Sumane Dormaahene other places abidi o machi o na kromo ankasa omo mka bi o mu no omo nyina etai na Tole Samba Jafra echi na ya na papa no we di ndo no eno de me ma dwenchira mo fa ho no yo hena for no suprekon the for no suprekon about the Sampa issue the Sampa chieftaincy dispute na traditional issues no for no suprekon media de me kan say yura Tole Samba Jafra Sangba Mahene the president of the Sampa traditional area no and the king of the Sampa state, also to make a canon. Because din ados diplomacy no ados America cra no any Iran no Tom goja bomb back you two way. Kodi majo I come a crama by a toda ye bowa one kasa utri one ye be way bonny. Oh, obi run away, yeah, that be a room be agro. Esi mi enya mo achichi ntina nkyere se osebadum na yekudi agro eti ebra so se Nana Sangba Tole Sangba Jafra keka ne ho ne dom mo eta ne chum keka mo ho na Asantehene so etunya talent because Asantehene tumi free na chi enye bibia kakra mesre ye Nana Sangba Jafra no na me two politicians for say omonchi omo free Sampa sansemu. So free a vote on Mubenian no yesa they should abstain from chieftaincy affairs. Na emboamo emfa papa bia emfa emboamo. Na yewura mahama na yewura mahama so unrespected ayonkofa no a eda woni yewura kotoko hene eni Asantehene temo because anya hwe no Asantehene Asante region kwa
a man 600,000 votes and some of the be president. Now 600,000 votes, so when Kanya do be president amanayi. Into all respect Asantehene, no respect your traditions, your customs, any ye na emfa asumdue emfa mra. Yura mahama se ekoso yes ano sabisabio enyefe. Kotokohene tena adwam ka say the incumbent Bono minister no e de krata akwa aban mu se basa ye bi ani Sampa na mpo ohene o sese ye fe ne Sammor-Duah no ono na dom na dodo na support no nti security ho nsem bi ehia o Sampa sa Mr. Anasa lawyer Akobo ya oye ana honorable Akobo a oye Bono regional minister no ono na ye Sammor-Duah lawyer Dormaahene aboni din no ono ne Bono regional house of chiefs president also no wafa ase ne Sumahene ohwe amamre na manye kwan so ye ho himfo bi a ase ebum kra ka se se Muhammad Lusu na sefo a anase Muhammad miye bibi obeye serial caller say something like that me refer statement no and abana ba power intakoye say there is a whole scheme in control. It meaning they should choose Dormaahene over Asantehene. They should count clear to us. Say from now onwards, NDC partner you many say they are going to choose Dormaahene. No mind it, because that's what let's hold the bull by his horns. Let's call a spade. Mahama Kokan UN meeting say general meeting they say if it is if it clock like a dog, shake like do whatever like a dog. I said dog, don't call it deben. Microphone work can wo. Now you say idea no dey done with your pan to a be flato. Then na ane say NDC for him say so mo ko se Dormaahene chi eye do mo ye no benya vote ewo Bono region nim ho. Na Bono region ne kakraka no 2 million po. Asante region kwa population enya de kwa. Me pese. It dey omo say Omube choose me. I just my good now party but make money clear. Say IPC party person would choose Dormaahene or choose because senya no tia and can you pan and goose get your fee and you Kotokohene fee. Na omba NDC mapa ma mum pages any panwa. Ya tro ne humbra to say I was see uni free justice system limuno. Muma me proton Emma be promotuno and finding free. Chief Justice and Fanko and me promotuno and free High Court and Appeal Court judge. Yura Mahama Yaw no Kotokohene on the show. So be uncountry Yura Mahama Yawu no Kotokohene what the nation na interior minister who now approve it because regional minister was letter on the Kohefa. I am for the share ye domestic security so police is why I say interior minister why mutaka sebi you Kotokohene what for seniba na sidani yo Asantehene Na unye sure say menim say mpanyin se ye kekama funa ye kekama dampan enti ye kan this and this ye bia na ye Mahama ba unye say enye nipa be 2-3 bi na wo ma omu this adwuma na mo menye NDC nipa 2-3 no where are they coming from? Are they working as okontonkro? Are they working as individuals? And if they are working from the individual, she are there Kotokohene ka say Bono regional house, Bono regional minister. Where you may be where the 2 me air rich be all. Suddenly, I was saying, Bono regional minister, and Yura Mahama, poor papa, Ebu Kotokohene, or Sanko, or terminated the contract. Emo we say an acting regional minister, or Palm Frivo. I was like, Palm Frivo. So Kotokohene M. being an casting before the Kotokohene be no casting, Nasem, or when you swore. That's a Kotokohene to be both between cast some. Se Bono regional minister the old nyamara sema oye no na Yura Mahama kosoma ne tenawa just how disrespect he has for Asantehene ne Asanteman eni sika Kofi kakra metunya kan me bufu pa nti odi enya ne nua me nua me ntwa ye ntwa so na dindi na Asantehene no se when the time comes na Asante explode nya do metunya so ano. All right ohene ye de besi ya dasa ne masa ba nchen Me dasi bebre me nua Charles
channel yi so ɛne nipa pii na ne di nkita ho nti obi ka kasa bi ne sɛ anya wo da wo akwanya sɛ wo so bɛba so na wabɛtenetene kasa no anaasɛ wabɛkyerɛ w'adwene bɛka abusua ho subscribe like video no na share ma pii na so ɛnya bi ntie anaasɛ ɔmanya bi nhwɛ medase